Without Asante Ghana is empty. Wo Techiman ne Dɔmaa wɔ no stew papa bɛn na ɛhyɛ fridge mu a ECG light wɔ hɔ koraa nka edum na ɛwɔ sɛ nka mopagya mo ano na mokasa. Prince a yɛkɔ wo no Togo a yɛde no aba Ghana a waba abɛtena Techiman abɛsoa gyeene wɔ sɛbi mprɛ aduasa Kɔnkɔma market a ɛhɔnom yɛfrɛ hɔnom Nkɛntɛn mu wɔ Techiman hɔ abɛte bɛɛ ɛɛka bɛɛ ɛɛma ka akyerɛ yɛyɛ bɛɛ sɛ sɛ bɛɛ ka bɛɛ asɛm deɛ a Bɛ bɛ bɛkyere bɛ na bɛ bɛyɛ bɛyɛ bɛ. Yɛpɛ sɛ yɛbisa deɛ bayɛ bɛ deɛn? Yɛn mu akɔ aba mmra Adumasa TV. Takyi my prince. Sesei deɛ Bono Kyampem youth no yɛhu deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ. Nanso so Asante deɛ wokɔ apem a apem bɛba. Yɛte asim na yɛadi nkɔmmɔ, na ansa na no, yɛnkɔhwɛ nsɛm bi a Boronkyampem Youthfoɔ, Bɛɛbɛɛfoɔ, de abɛto dwa. Yɛba a, yɛbɛte asim. Ka sɛ Asante hene gya gyimi no wo no ma no mu gya gyimi wagyim dodo nka first wɔ yɛka sɛ Asante hene ɛba tikyima anaasɛ ɔtwam a yɛbɛgyina kwan ho na ɛhwɛ no ɛfɛ kɛkɛ ba ne wagyim dodo Asante hene me ne akoa wei na meka no wagyim tu ho fo wɔn sɛ wɔama tikyima hene ne adɔma hene nyinaa yi sɛ wɔn abɛdi wo so Ɔsɛ wadara prakɛtɛ wadara prako wo ne wo kumasefoɔ mo yɛ mmoa mo gya gyimi no wo gya gyimi no a nso ebɛgya ebɛgya sɛ bɛdi w'atɛm woanyini nka woagonya no nka ɛfɛ ma wo ade na wogyimi ho saa yɛ wɔsɛ gyima yɛ o me mmɛpɛ hwee wɔ wo kurom hɔ me kora metwam a mede pray nti ɛka kyɛ ne sɛ ɔne ne mmeranteɛ no mbu Ma nhyia wɔn gya gyimi na wɔn agyim dodo. Ogyimi nso obegyimi akyɛ no ɔyɛ bɛrima a ɔne nkurɔfoɔ no nsa ma wɔn mmra back. Yɛtwɛn no. Yɛbɛtumi aka kyɛ no wagyim nti ogya gyimi no asanten no wagyim dodo ase afa no. Seesei Bɛɛfoɔ se, sɛ Santini bi anaa Kumasini biara ka bɛ asɛm a, bɛ bɛsɔ bɛ so. Wogye no sɛn? Kwaku, adɛn na mokɔka Bronkyɛmpemfoɔ asɛm ma bɛ bo fu, ma bɛ sɔre bɛyɛ bɛ ade? Ɛɛ, meda ase me nua. Deɛ ɛdi kan, ma memfa akwanya wei so na menkyea yɛ Santehene. Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔ so ɛyɛ mmienu. Santehene wura. Santehene, ɔko kyerɛ ahene kɔgye nsase. Motwe mo ho tann. Santehene ɔtɔ so dunsia a wako agye Techiman ne ne mpɔtam Nkoranza ne Dɔmaa nyinaa ahyɛ n'ase na nnipa nte n'aseɛ. Kɔtɔkɔhene, baabi a ɔwɔ biara. Pia wɔ hene. Deɛ ɛtɔ so mmienu Nana Amankwa akɔ dɔm. Otumfoɔ Berempɔn sɛ mfeɛ adumasa hene. Wo nti nea ɛwɔ baabi teɛ Nana, baabi a wɔ biara so wo nkwa so. Bɛɛfoɔ ei, Kwaku, nka me deɛ mefiri sɛ nka wɔn de bɛɛ no bɛkasa ara na nka Ghanafoɔ nyinaa ate wɔn nka. Nanso baako yi a na ɔno nso rekasa yi, ɛyɛ Asante kasa na ɔyɛ dɛ, ɔkaeɛ, wanka bɛɛ. Prince a yɛkɔwo no Togo a yɛde no aba Ghana a waba abɛtena Techiman abɛsoa gyeene wɔ sɛbi mprɛ aduasa Kɔnkɔma market a ɛhɔnom yɛfrɛ hɔnom Nkɛntɛn mu wɔ Techiman hɔ abɛte bɛɛ ɛreka bɛɛ ɛrema ka akyerɛ yɛyɛ bɛɛ sɛ sɛ bɛɛ ka bɛɛ asɛm deɛ a bɛɛ bɛbɛkyere bɛ na bɛɛ bɛyɛ bɛɛ bɛ yɛpɛ sɛ yɛbisa deɛ bayɛ bɛ deɛn yɛ deɛ deɛ de ayɛ bɛ. Bɛse Kumase bɛfoɔ ɛdi Dɔmafoɔ atɛm nti monyae. Sɛbi mprɛ aduasa Yɛse panin a ɔtena fie ma mmɔfra we nanka no, yɛbu nanka hwehwɛ ɔyɛ dɛn? Ɔka ho bi. Wogyegye ntwie papa hwe akwa ti bɔ nkɔsoɔ dɔ maa ahene agye mu gyee nea ɔwɔ adwuma badu Kofi Mensah wotena hɔ nom ɛka kyerɛ sɛbi mprɛ aduasa mma bu na ɛte abrokyire ɛsen aa mahu sei a motaa di mpanifoɔ ɛwɔ Ghana atɛm na me sɔpɔte mo daa moka mo adwene aa moyɛ adeɛ deɛ a ɛbono kyɛmpem youth association mehunu sɛ moyɛ adeɛ a nyansa ɛde nyansa na wonni bi Wahu sɛ ɛsɛ a dɔmahene wɔtwa too hɔnom no, sumahene twa too hɔnom no, nananom bi a ɛwɔ bono a wɔclaim wɔn sɛ wɔn deɛ wɔrepɛ bono na wɔanya bono hene na wɔayɛ wɔn ho bono kyɛmpem association na wɔate wɔn ho sɛdeɛ Asante ayɛ wɔn ho no, wɔredi Santehene atam. Nanso bisa ho sɛ ɔhene bɛn na ɛwɔ Asanteman mu a watam bononi bi hene de no abɛsi hɔ abɛka n'anim da? Sampa nsɛnsɛm na ɛbɛtɔɔ hɔnom. Dɔmahene agye mu gyee ne, Kofi Badu, wode wo ho ba ba bɛgyee mu. Asase no nka ho. Wotu hene ɛnyɛ yie wɔ hɔ. Wosi hene ɛnyɛ yie wɔ hɔ. Nanso wode wo ho ba bɛyɛ dɛ ɛbɛgyee mu. Sane sɛ na ayɛ Bono Regional House of Chief President. Ɛhɔ so na na ɛwɔ sɛ nkrataa yɛ dɛn ɛfa. Ɛno nti na ɛmaa ho ba bɛbɔɔ mu. Ɛso menya yɛbɛsi hene saa na wokaeɛ. Ɛdeɛn na Asante de ayɛ wɔ Asante nyɛ biribiara wɔ Asante mu a na w'ani bere Asante. Santehene asɔre sɛ wakɔ sɛ ebia sɛbe mprɛ aduasa dɔmaa mepaakyɛw nkuro nketenkete na ɛhyɛ w'asene ma mu baako da anaa? Yɛ saa kura no ase yɛmfa nyɛ hwee. Yɛmpɛ bɔda to o. Mo yɛ Cote d'Ivoire foɔ, yɛyɛ Ghana foɔ. We are claim ourselves as sɛ yɛyɛ Ghanaians. Wate aseɛ? Yɛyɛ Asanteman na yɛabɛhyɛ Ghana foɔ mu. Ɛna mo mo Cote d'Ivoire foɔ a mogu bɔda so anka yɛ mo, nka yɛde mo abɛbata yɛ anka moanya animuonyam. Mo mopɛ sɛ mokyerɛ yɛ sɛ animuonyam kakra a sɛbi Santehene pɔne de maa mo sɛ nka mobɛka Asante ho no, mo se mo deɛ mopɛ sɛ mote mo ho a, monkɔ na monkɔka Francefoɔ no, Lasafrɛ Safrɛfoɔ no, yɛ yɛmfa ho. Na Sooko Prince ɛna mepɛ sɛ meka asɛm baako kyerɛ no. Okay. Wɔne ne Bono Kyɛmpem Sooko Association a moateɛ. You can never be like Ashantis. Okay. Momfa nhyɛ mo tirim. Mo pɛ a, ɛbɛ take mo 200 years. Okay. Yɛbɛma mo 70 billion pounds ama mode akyekyere Bono. Montumi nyɛ sɛ Asante da biara da. Saa. Asante yɛ ɔman, ɛfiri tete. Na Ɔdomankoma bɔɔ adeɛ, bɔɔ soro, bɔɔ asase, na ɔko kyerɛɛ ahene Osei Tutu a ɔdi kan sɛ bidi wako agye asase mpempem abɔ ne boɔ. Wakɔ na wasan aba, nti na yɛfrɛ no Otumfoɔ Osei Tutu aba bio. Ɔno na Semine ne honhom asan abɛtena sikadwa so. Ɔhuu sɛ wakɔ na wako abɛgye nsase, hɔ so ɔba, na ko a ɔkoeɛ nyinaa ɔhwɛ ne nsase baabi a ano kɔyɛ dɛn? Ɛkɔka. na wɔgye ne nyinaa saa de si wɔnom deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkyirimma yɛnyɛ dɛn yɛmmerɛ ɛno na wɔyɛ wɔn mɛko nye sɛbi mprɛ aduasa wo pɛto mu wɔn a woto na sɛbi mprɛ aduasa na wo tɛkyiman ne dɔm awɔ no stew papa bɛyɛ dɛ hyɛ fridge mu a ECG light wɔ hɔ koraa nka edum na ɛwɔ sɛ nka mo pagya mo ano na mo kasa mo hɔ nom yɛdum light ani kwa sɛ nka mo kasa ɛnka Ghana ho baabi ɛwɔ no hyɛ akyire nti tɛkyiman prison te ne ho aseɛ sɛ mahu sɛ deɛ wabɛka ne ho menim ne din Ɛse sɛbe mprɛ aduasa, bɔ yɛ wura din, bɔ ne din Kwaku Dua. Ɛyɛ nokorɛ, Santehene no yɛfrɛ no Kwaku Dua. Sɛbe ɛfɛre anaa na ɛnni Ansa na obi abɛdi adeɛ no, Kofi Mensah agye mu gyee n'adwuma Badu. Sɛ Dɔmahene wɔde Kofi Mensah, na nka Kofi koraa deɛ nka Mensah bɛsɔ so sɛn? Ɛn, ɛma no yɛ yie. Ɛnso ɔno koraa wanya akonnwa ɛte so a wɔde hoahoa ne ho. Yɛmfa nto nkyɛn. Saa aberanteɛ a ne wɔkasa ka ɛka Prince ho no, na mefiri sɛ ɔbɛka bo no, nanso ɔka Asante. Mepɛ sɛ meka asɛm baako kyerɛ no sɛ, Wahu sɛ yɛbɛtwam akɔ Nkoranza, yɛn Nana Duda Akanni, ɛyɛ Otumfoɔ yere ayie no. Wahu sɛ yɛhunu sɛ Seidu mu ne ne mmeranteɛ no ba bɛgyinaa Takyiman. Ɛnyɛ biribiara nti, na ɛwɔ sɛ wɔhwɛ sɛ Santehene bɛtwam asomdwoeɛ mu. Sane sɛ na moadi kan aba abɛyɛ conference a day before that akwantuo no sɛ mo santehene bɛtwam a mobɛyɛ no biribi. Yɛ so nipa deɛ sɛ bi wodwene bɔne a na wadwene papa. Mo na matena hɔ na moayɛ meeting sɛ mo sɛ santehene bɛtwam kɔ dɔ ayi Nkoranza a sei na mobɛyɛ dɛn mobɛyɛ no. Nti yɛ so yɛ mmeranteɛ no wɔ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ sɛbi Asante yɛwɔ mmarima yɛ yɛ nim ko yɛ nim dwane o. Nti sɛ mo so mo sɛ mo wɔ mmarima deɛ a Tekyima yɛ mɛpɛ hwe wɔ hɔ nom. Wɔ se wɔ ba Kumasi a wɔtwam a wɔfa plane. Mepɛ sɛ mebisa no sɛ Santini bɛn na ɛte Techiman redi dwa sɛ me deɛ mekɔbɔ bra wɔ Techiman? Hwan a? Ɛmu dodoɔ sɛn? Ɛmu dɔɔso koraa ɔmu nnuru 1.42 percent, mennye nni. Out of 100, ɛyɛ 0.1 percent na ɛwɔ hɔnom a wɔn sɛ wɔyɛ Kumasefoɔ a wɔte hɔ a wɔdi wɔn pɛ a, majority of them firi Techiman bɛtena Kumase. Aha na wɔbɛfa wɔn nneɛma, ha na wɔbɛtu nneɛma, magazine nneɛma, ha na mobɛfa no. Biribi a mode di dwa wɔ Techiman, ɛyɛ Kumase na moba bɛyɛ dɛn? Ɛbɛbɛfa no. Bayerɛ ne na bayerɛ no momfa. Akoma da yɛ Santehene dea, yɛdɔ bayerɛ wɔ hɔ. Nkinka su yɛ Santehene dea, yɛdɔ bayerɛ wɔ hɔ. Bɛkyɛm yɛ Santehene dea, yɛdɔ bayerɛ wɔ hɔ. Na Gɔɔso ne ne mpɔtam, ntɔtorɔ so, wonim kuayɔ a ɛwɔ hɔnom. Gɔɔso, kɔ ne kɔhwɛ bɔɔdeɛ a ɛwɔ hɔnom. Yɛyɛ nneɛma, yɛwɔ nsase a yɛde dɔ kua, agogo nkadeɛ, agogo bɔɔdeɛ koraa deɛ yɛde bɔ bɔɔl, yɛsɛ fa bɔɔdeɛ to bɔɔdeɛ so, pia bɔɔdeɛ ma bɔɔdeɛ nkɔtɔ bɔɔdeɛ so. Yɛde bɔɔdeɛ di agorɔ wɔ agogo. Nti yɛ Asante, aduane nyɛ yɛn na. Nyame se wɔwoo yɛn a ɔde Asante maa no, yɛyɛ kaa akyire. Nti yɛ deɛ ɛbɛyɛ kɛseɛ wɔ wiase. Ɔde adɔdɔdeɛ, sradeɛ, asase mu sradeɛ, mekyerɛ fam agudeɛ, adom yɛ kwa. Nnuane, yɛdua no nnɛ, ɛbɛfifi. Sɛbe mprɛ aduasa, yɛyɛ po na yɛ kurom nso nkyene, yɛdi papa no, ne yɛde fo no ama sɛbe mprɛ aduasa, bono kyɛmpomfoɔ. Woate aseɛ? Nti sɛ aberanteɛ no a wɔkasa sɛ ɔno ɔbɛtwam wɔ Kumasi a wɔfa plane no, yɛtena ase. Wɔmfa plane na wɔntwam. Wɔnka nhu sɛ yɛ yɛmfa fam mpo ne abatakyiman ne yɛaba abɛpɛ biribi na biribi papa biara nni hɔnom a yɛba abɛyɛ dɛn? Na plane Yɛba abɛpɛ. ewiem no ɛmfa ha anaa? Ɛfa hanom deɛ a me nua memfa ho. Anaa ɛbɛyera? Yɛ deɛ yɛmfa ho. Nti sɛ wɔfa car kɔ Sunnwan kɔfa plane de kɔsi Nkran a, meyɛ obiara nni haw. Sɛ ɛba sɛ seesei a yɛnto boundaries yi, yɛto ɛban afa Asanteman ho a, Techiman wobɛfa he? Sane sɛ ebi bɛka Tuobɔdɔm, ebi bɛka Nkoranza, wokɔ akɔhyɛ mfimfini, wo car wode bɛfa he ɛna de atu kwan? Ayɛ a wɔn nsua nyansa na wɔn nsua kasa. Sɛbe mprɛ aduasa, mo hene a mofrɛ ne ho sɛ ɔyɛ Akan piesie no, monkɔ na monkɔhwɛ 1996 mfoni a na ɛda abɔnten sɛ ɔno no the so called Bono Kyɛmpem Techiman hene no a mo claim sɛ ɔyɛ Akan piesie, wɔso sene ɔhene biara wɔ Ghana hanom no. Monkɔ na monkɔbisa no sɛ, Mowɔ nyansa na mpo mowɔ sɛbe mprɛ aduasa mpaninfoɔ a asɛm to mo a mokɔ wɔn nan ase kɔbisa wɔn a, Prince ne barima no a ɔbɛkasaeɛ no nkɔ nkɔbisa Takyimanhene a ɔte hɔ seesei a yɛn Nana Komfi Ameyaw sɛ, 1996, yɛn Nana Opoku Ware, Ɔkatakyie Opoku Ware, Otumfoɔ Opoku Ware a ɔkɔɔ akuraa, ɔbaa Manhyia bɛsrɛɛ no nsaase, ɔbɛpaa n'akyɛw. Yɛn, yɛmpɛ Takyimanfoɔ kyɛw sɛ yɛpɛ sɛbe mprɛ aduasa, one plot koraa wɔ hɔ da. Nanso Techimanhene a ɔte hɔ bɛpɛ Asantehene akyɛw sɛ ɔmfa beaeɛ bi mma no na ɔmfa nkyɛ no, na ɛyɛ ne ba anaa ne nua ketewa no. Na sɛ ɔno mpo ahu sɛ ne nua panin ne Santehene a, mo papa hwe akwati bɔ nkɔso ananse a motwa dwonsɔ a mode mo adagya te mfuturo mu nanse di nkɔmmɔ no na moba abɛkyerɛ deɛ Asante nyɛ. Deɛ mobɛka, yɛmfa ho. Kwaku, eh, na na wɔn ka asɛm bi, wɔn san se yɛn mmɛkye. Obiara wɔ hɔ. Na Kumasefoɔ bi se yɛakɔ akɔkye Techiman Prince ɛna wɔkyerɛ sɛ obiara mmɛ ammɛkyee no. Nti no eh, Asante tee sɛ yɛabɛkye no no, mode osebɔ mo ani agye sɛ modwene ne ho paa. Eh, obiara nnwene Techiman Prince ho. Yɛwɔ hanom ɛna Techiman Prince. Kuro yi ara Sayana, menim sɛ afidie yi so deɛ eh, bɛ platform bebrebe ɔma invite me biara deɛ I think sɛ mebɔ Sayana, ɔmo nim no. Kɔmfɔ Sayana. Mobɛfaa Sayana kɔɔ dan bunu mu mokɔtrɛtee Sayana sɛ ɔkasa ma Asantehene sɛ wanhwɛ yie a mobɛyɛ dɛn? Mobɛha no. Motrɛtee kɔmfoɔ no. Anni sima anni nahen. Sayana yɛtwitwa no o, me ne wo kasa yi Sayana yɛayɛ dɛn? Yɛtwitwa no. Ghana police te hɔnom. Nnipa a yɛatumi akye nnipa akɔhyɛ dan kokoa bi mu atrɛte nnipa, ahunahuna nnipa sɛ ɔkasa ma Santehene, na sɛbi Papa Hweakwa ti bɔ nkɔsoɔ Dɔmahene nom ne ne so called Bono Kyɛmpem Association de Santehene anim yɛ fam ne yɛdi n'atɛm bi ne yɛka bi kyerɛ no a, motumi ba bɛkye Sayana de no kɔhyɛ daduam bi. Obiara nim deɛ wɔka kyerɛ Sayana, anni nnanu anni nnansa, aberanteɛ no yɛtwitwa no. Yɛtwitwaa no no yɛde akɔhyɛ sɛ ne Fulanini bi ɛna ɔkɔbɔɔ no na Fulanifoɔ no nkurɔfoɔ hwɛ ne nantwie so, ɛno no nkɔda nkyɛn. Sɛ Techiman Prince yi a wɔbɛkyee Sayana de no kɔhyɛɛ ka ayi pɛto mu a wɔyɛɛ no saa yakayakadie yi, sɛ ɔno na ɛbɔɔ paa ma yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ dɛ yɛahu. Enti yɛ deɛ yɛne Techiman Prince yɛnwene wo ho. Nanso deɛ yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ wo sɛ Seidu mu ba bɛgyinaa Techiman o, na mowɔ yi. Spirito mu ba bɛgyinaa Techiman o, na mowɔ yi. Mo so mommra Asanteman mu na mommɛgyina bi na monyɛ bi na monhu bɛrima. Asantema yɛ ɔmɛɛma o. Yɛ yɛn nko nwane da o. Kɔtɔkɔ no kum apem a apem bɛsa aba o. Dodoɔ a wokum na dodoɔ ɛba o. Saa na ɛteɛ. Nti yɛ nananom bi a ɔmɛtɔ fam bi anim sɛ ɔtɔ fam a wɔde ne nkwa ato ama Asanteman. Nti na ɛnɛ ɔbrempɔn bi sɛbe mprɛ aduasa ɔmanhene bi tɔ fam a yɛhu no sɛ yɛkae. Nti na ɛnɛ Asanteman mu sɛ ɔmanhene bi tɔ fam a ɛte sɛ deɛ yɛakɔ ɔko a yɛkɔ na yɛ nipa koro akɔtɔ wɔ kwan mu no. Wɔn de wɔn nkwa, anibere aba, to wɔn Asanteman. Enti sɛ wotena hɔ sɛ Asanteman dwene ho a, yɛbɛdwene ho sɛ mprɛ aduasa. Aman hene akukudam bɛyɛ wɔ ha a ɛhyɛ Santehene ase no. O Papa Hweakwaa, wode w'adagya te mfuturo mu nansa yi a wotwa adwensɔ a yɛbɛhu w'adagya mu nansa yi ara Kojo Prince sɛ wo tani a wofiri Serem abɛtena hɔ abɛdɔ gyeene Kɔnkɔ market, Takyiman Nkɛntɛn market abɛsoasoa gyeene wowɔ fui ɛbɛka kyerɛ Santehene sɛ sɛbe mprɛ aduasa afei deɛ ne mmɛɛma yɛ a mobɛyɛ na mo Santehene mafɛ no no Ayɛ a munhu sɛ moreyɛ obi a na ɔkɔ so, ayɛ a munhu wɔn. Munhu sɛ Asante no, mode Asante si hɔ a na moyɛ kɛse. Madi kan aka no ha sɛ, Ghana, obiara nni hɔ a ɔbɛyɛ yie a bere a ɔmfa Asante din nka ho. Ɛno nti na biribi a Bono Kyɛmpem Association reyɛ no, wɔpɛ sɛ wɔde Otumfoɔ anaa Asantehene anaa Asante din yɛ dɛn? Ɛbata ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ kɛse. Without Asante, Ghana is empty. Kaakum, yɛgye no kwaku anum. W'adwenkyerɛ so, so wode bɛto hɔnom? Wɔ yɛ platform yi so. Ma obuo ne anidie mmra ɔkasa mu, ma yɛ adwenkyerɛ ne yɛkyerɛ. Yɛde Cannabis ma yɛn nsa ano nom na ɛyɛ nnubena nti nipadua no mu na ɛyɛ mu adwuma de ama yɛn. Topsoro Electricals hwɛ yɛn kanea ho nsɛm de ma yɛn. Adumasa TV wɔ YouTube, Adumasa Online wɔ Facebook, TikTok nso ɛyɛ Adumasa TV. Me din de Atesɛm Hene Kwaku. Ɛma mo mo ani tia a ɛnyɛ ado.